ene aketiapa nebema wenijio sabra boy mo dadwene bi natural sunu de wonya bema wenijie aketiapa so kamu ema aketiapa our fidie ne to sompa FM TV why Dumienu na abono eno ne yase premo ato enti obo se wugina wianu mu a usunsum no eda nantempe eno sa no ebri bia so se awia premo to bra kase no yede sommo ewo sompa fie efrin kran 106.5 Watermelon Street ne so sabre kro na wote yenka ewo adamfo pa radio ewo France abrochimamu doma 100.7 ensempai wo to de apete ama kodibuafo nyina enya bi ewanzo na doma hene wotie edifre enkransa 90.7 sompa edidem afodru ayinkro ye tachimaya 106.1 eno so edensempa na eto apete saa frequency kro na so na wo wutie mie ewo mfimfiri mantam se yemankesim na wanu ye fra ne kingdom wodensempai edi atwago ewo mfimfiri mantam ho kane seven radio ye live so ewo kane sidwom emonten so baby FM stations ne wono decoder no so sompa ye ginamu dendende se Ghana Franca de ye di him ko this match no eno ache ni monwoma no so ye Facebook sompa 106.5 FM Accra ho betim de wadwen kire won kanto so e de aba beto so eno so brepan ye bekenkan de amawo www.somponline.com ye wura taboate wonya adaje aboni nyina bedem de akoto wo kwa bie mu no o hwe wani so na wutie wasom e de ka ho na wo san kenkan bi 101.1 sompa takwato e mantemu ene na afa edidem awie Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubuate won Dr. Kwate baby a wo mutumi ma enkwa na yetia no tenten ena homeopathy ayaresa no waso ye mu awie se yemfa ya no emegu ho asew eno ye kasa natural mineral water ensu papa abojunsu ya awie mire mu no ya so kama na nyade wa ye fa firi nsu mu no num bia wunya bie ewodwa so waso ye mu perfect baby diapers eno na jeje mafra no to no so se de be na daache ye yi a ye be yi to akese ewo no ho nti no uhia bi na aboa ama abane na pi rashes efiri ne ho Hagia special local food say emfa ya se ho ensha aben eni nti didi good udidi nso a de aduane papa efiri Hagia nchen na da amanti ena wiei ye de nsende ba de edi mu akotena bete no ebi ne se ene court etna se eye appeals court a wo mo de ato dwa se Kanye penyiripa no oda masloka no said nata makulu atuo no ne 10 years prison sentence ayede man no ya sign it se wonko fie na wonko nkodi na duane esanse wo manya danse bia etia no na Supreme Court okuro ya akoka se amanyokuo mufo no enye wono ma ehyehyɛ esasoro ho no nkwa na yese to aba ne mu wo mo ntrem na obi a ye card bearer member wontumi ntubi no womu didi ho nkomo na owura Rashid tanko computer wono wabe wo kiri yamanyoko mpa wa director of elections wose afi mpo na nka yeto abana wombetimi de ayama na yeye na wasansem kronwa emu MPP amanyoko no so de womu de ato so kire mu se womu ya amanyoko bi a womu di mmara so nti se Supreme Court no e de womu ruling na ba e wasansem no ho a ne wombetimi aya ne se wombeji atum na no ana Director of Policy Engagement and Partnership OCDD Dr. Kojo Asante wono so ba chese sanhye na Supreme Court hye no aba ne bremu pa Saranso na Transparency International Ghana womo de ato so bi womo asem a womo kanyina ne se betimi aboa ama ketase hye ne proye ne mahodo bi a ekoso ewo ye kabima minkabi amamu mu no eto ebetimi atwa sa wate brightwe NFA Tomaziga ye bo wo mudin a ede mpa na wode kaye na chese Steven Kenamu a migration ni na wo moje ne kra free ni nsem no ne case no ho a
na nnura na anida kwan sɛ wɔn bubua nanso wɔn kɔɛ no mfa ma wɔn motu ahyɛ da bɛn yɛ de ba yɛbɛkɔ gomua mpɔta wɔ mfimfini mantam no emu na ene Apostle Kwadwosafo Kantankan ya wɔnyɛ ne baabi ɛkoro no na yie yɔ no yɛkyerɛ mu sɛ njanhye akɔto ne baa yɛ na busua no wɔn atoato baabi kuraa ya wɔn abɔ dwa yɛkasa yi ayie ne kɔso denden de anya asɛm keto ɛbɛkɔ akɔdi mu nkɔmɔ afe mpɔhɔfe ase nso ɛna posifoɔ sabre wɔn sa ka nipa bi mo na saafoɔ no nyinaa yɛ wɔn di galamseo nanso wɔn tutu no wɔn atoa bɛn posifoɔ wɔn yade na mo sɔfo akɔ Saranso na beto dwa sɛ afimpinu ne aduonu nsia 2026 BEC in social no wayekefo wɔn de results na bana yɛtwa adesuafoɔ bi wɔn results mu bɛyɛ 601 ebi nso ayɛre hold wɔn de a enya ma yɛ no nso dɔɔso pii ɛho nsɛm yɛde bram yɛ wi ane yɛde amano na die nso aka ho abeto dwa sɛ Uganda opposition leader Kiza Biseji wa collapse wɔ court dem mu ama yɛkasa yi ICU ena yede no akwakoto ani nti a collapse no eba so no emu nsɛm ewie mu bɛte wɔ premto brekase bo no emu ye no ma yede nsɛm no ebrɛ mu no adwoa asare animedin mene triple man ejapia apam dada afei kasiebono enchiremu ankasa enie ye hyase e wo court of appeal ho na se ebia ye de ruling ba efa wasem bi ho na se wo hye na se ruling no obonyo so abetimi de akono wo masan hye asem no mu ebiem na wo madi aboa na court of appeal ne tena se ya wo madi abetu dwa se chief executive officer kane na woda microfinance and small loans center ye charity wa friend Maslok no said na tamaklo atuo no wo mo adane ne mfihie du sentence a yede ama no se wonkokko da afia sesan se enam ne nsa so ama o my Ghana ahwere sika enanu ya ne yede ne bepie mu o my Ghana mu no sesi a sentence na dane ama ye kyerem se ya sign it se ne ho so sa abrobe wonko na wonko dwodwo ne ho ewo ne papa bi so wo pie na wonpe banku bi ene nkuruma bi nsi nanim wo wi a na wape chilled drink bi no wanom aka ho san se emfihie du na ade akia na adane dia eni na otimu se akoye ede ama no pa na court no etena se no wo asem a wo kanyina ne se kwadubofo no wo ntimi amfa adanse ama e kire se entansa ye de abo maame no wodi hofo enti sese no ne mra nimfo a wo de asem no koye se wo kwakwa appeal sentence no na te se o se ye nkunimu a e na wo nam na mo bekaye a busumi a etwa mu June ne da na etoso enkron ye de maami efri United States bepie mu wo Ghana ha se wo ma metwa ne mfihie du nsanse efri afimpinu ne aduonu ba ko 2021 ya wo je kwan e wo court wo se wo tu kwan akwa amano ne no akwakoje ayarehwe sa abre no na nasem no wo court nti 2021 na wo tu kwan no wa mabie mu o e na asem no so da court wa nti ruling na wo mo de bae no kura no wo mo sentence no wa bra no wo ni Ghana ha enti bosumi ye cha mu June no na wo mo eye nhyehyɛ ne ade a wo mo twe no herede free US ho ba yese ni mfihie du no wo mra me service sentence no ade kura ye de sentence ne ba na nkrofo bi kika se prison ben ye de ne koye se de ba ye ya chema wuntumi de yi wo bia ni tua wo bia so da mu se ye de na koto nsa one prisons no maami de wo mo ankasa bia Kumasi Central Prisons ana se enfifi mantamu ana sense wo ha ne ye de na ko eno ane se interior minister ebeka yese wo maame no bambo nsɛmti no wɔde wo makache wo apɛsɛ oba bɛsra no wafia se ho no kyerɛ nkrata abra na wo mu approve emfa mawo bibia koya wo metimi am wakɔhwɛ no eti yankasa no dodo no anhyɛ de nim baabia na maame no woda ene se ne mra nimfo se da bi sentence no de 10 years na no hye eti wo mbɛsa akɔ appeal no wo makɔhwɛ se sen na nneoma betimi akɔ ene se anopa yi yɛti he ya nkrata free court of appeal ho ba yesa maame no ne 10 year sentence no sesi ade wo ma sign it sa danse bia ni ho ye kyerese maame na esese ye de ne kokotum ti se de nata maklo atuo no ye kasai ya sign it se ne huso sa abroba emfihie du sentence no enya mamu ye ho nsem so eje ntre ha e wo social media no so ene ebusua court kro na ba bia wo mo gina ya wo mo de ne koye na court kro na bi nso ena sign it na
yegyina Supreme Court ho court yi kwa asetena eno wo che se de amanyoku no ebi mode eho ekokode ndan court se nema no bi wo ho awia mmom ti wo mo nkyerɛkyerɛ mu awia mmom ye oman court ba tan so woni Supreme Court no ente kokko wie no wo che se efiri na de kro amanyoku nyina se woni no wo kura party card e che se wo ye party ba etua ne dues se de yesu wo tua nko ade na edu se ye kwakọ yi akandifo ama wo modi animu a wo ho kwan se wotimi to bie enti court wie de na hama na ball ne pono so pampan na chesade no enye sili na no na Deputy Director of IT and Elections at the match near Manyoko no Rashi Tanko computer wo ba kire se the Supreme Court aka ne de nanyen nanso ni nyina mu na ebinom de bobɔ adum ne adan kye se amabre pam ene ebinom kura di kan atoto bia wie no mu na eho ade no wo se wo hwe data ekura wo mo se Amanyoku a ene na sesesi empo ne yede to a simple. Oh, yes, it's feasible, very feasible. I mean, why not? It's just about data. If you have the data, why can't you do it? If you have the primary source of your information, which is the data from the branches, to indicate that these are your party members qualified enough to contest, why can't you do it? And then so we, as a party, even if they say we should implement it this year, I can assure you we can implement it because we use the same data for our branch election and had very peaceful branch elections, no incident, over 40,000 branches, and then we were able to clear it with our party members voting. In fact, for the first time, we had competitive branch elections. People came out, queued in their numbers, voted, we counted, ballots were issued, and people voted. Ora Rashid Tanko computer. Deputy Director of IT and Elections Adema NDC Amanyoku na one waba mu no ene ka sei ewie na ode na asemesi kura no oba che se hwe ode tie wi se eye Supreme Court asemi e ba ya ansa na sonofo no kwa akoto abayi wo mo flag bearer ya wo mo ko ya daji Mahmud Bawumia nko oba weteta eno nso de okano ni. Our opponent, I know they have challenge over this because you know them in terms of data, they have problem with their data. They're just lucky they had their parliamentary, this presidential election in January. Otherwise, I've been wondering how they were going to conduct it. And maybe probably their current candidate wouldn't have won if they had to go and they implement the Supreme Court ruling. I don't think their current candidate would have won. Eni a wote eni mfoni a edi atwagu a wohwe bi wo wani so Facebook no so YouTube no baabia no Yewra Rashid Tanko computer one Director of IT and Elections Adema NDC Amanyoku no na wasa ensem kronwa emu no panyi kwankyerefo wono so hwa abato so ema NPP Amanyoku no Yewra Evans Nimako wade ato dwasa Amanyoku MPP sese wo moni mpenifo betena se na Supreme Court nhihye ya wo mode abai wo mo atimi ahye abobo ho na wo mahuna na mo a wo mbetu de afa ho sa Amanyoku nemom ade ba kwa wo kan yese wo mbetimi aye no no wonwene ho mienu ene se Amanyoku MPP wo mudi mra so sebe wo mo nyankrofo bi a wo mo emfa mra nya hye enti se Supreme Court no wo mo the ruling we ya basa sa no wo mo pese sese no delegate system no wo mo ye ne dia ene na Amanyoku MPP so wo mbeso mu twitwe na wo mo ahwese nhihye bia o my court batan na ede egu akwan mu se wo mo enye no wo mbehye edi so pepepa masomdwe nso etimi aba. The New Patriotic, you are aware that the New Patriotic Party has always been law-abiding institution. And so, coming from the court, we don't have any option than to respect the pronouncement of the court. I think in the first place, I don't know whether you've had the opportunity to read the full judgment of the court. I have not, but I've seen across the media platforms, social media platforms, snipers of information. We have to get it clear. You know the party's position, or that this was going to be a very heavy burden on political parties. But come what may, this is the judgment that we've been handed with. Ora Evans Nimakoni Yeteni Nkana, Director of Elections, Emma NPP Amanyoku no. Na abato ho nkomo titru ene Amanyoku ahodo onum eno na Supreme Court ese ehu gina ye de aboa ma ekoma ni nyina ho asamfro wo mo a empanimfo asase edidi de ho nkomo no na emu no Director of Policy Engagement and Partnership ewo CDD Ghana Center for Democratic Governance pani de otua no Dr. Kojo Asante na wono ne nsema wode to so ne se Sadi we ya wo mo kan ya Supreme Court de aba bebo mu no senkempo
yase yancheche na yansa mark na foforo kura nkobeka society bia be mark am wo motwa remarkable pa na de nti a wo kasa ne se asemi ba ya Professor Kwabena Frempom Boaten Dr. Nyawonya Otamakulo mu ene Dr. Christine Amakunuyama wo mo de koya na wo mo twetwe ne se wo wi annami ya sesei Supreme Court asi ni gina ya wi no ebeduma boa pa ama wono mo na wonhu woni makura ahyehye no wo motumi ahyehye ne yi no wono mo nso anankeka wo mo kasa boa ehye wonye wo abatom no safo ni nyina nso wo betumi a kire wo mo adwene. The New Patriotic, you are aware that the New Patriotic Party has always been a law-abiding institution. And so, coming from the court, we don't have any option than to respect the pronouncement of the court. I think in the first place, I don't know whether you've had the opportunity to I think this is a landmark decision. I mean, when I was sitting in court, when the judges gave the judgment, first it surprised me, but the excerpts that the Chief Justice read really suggested that they have reflected deeply on this matter. And it is a landmark decision. And the timing is, I think, impeccable because, as you know, we are in the throes of the constitutional review process where this matter, in terms of the internal democracy of parties, the monetization of parties. Was we nyina na beboa pa ama eduba bia na ye 12 vote no ye tua sei dia ma delegation ho ahwan no ni nyina to betwa ama awie atimi abo wo mudwumadiem wono ene ye director of policy engagement and partnership e wo CDD Ghana Dr. Kojo Asante. Na CDD4 eka wo mudie wie ye no na Transparency International Ghana wo so de wo mudie ebeto so executive director eye Mary Ada na wo de ato dwa se wo mudie wo mani Japan wo mgidi se we ni yenkunimdie kese emma se MPP kura delegate for se a wo manya tumi kura chen political parties no se eduru abato so ene ne sika ne edi puopu a wo mo ne yento mama ye say ya yento kire se e depend on baby awo wo nkrani kumase de ne sika no se bafu yetimi tam eyi fridge ne ade ne de ma delegate wo mo wo oti ho no mo ne framante mo ne atifi do mate wo mo ne ya ne amo 500 ni 200 bi ni ade but wo mutumu se edru sa time no akoko season delegate no wo mo koko season no enti se ne Supreme Court no timi di hye bia ba se dia wo mugiri pasa sa aketa hye proye ne kankan ne niam bi etesa ekoso e wa manyoku ahodo no wo man Ghana mu no ne nyina ebetimi abrase ne nsam a wo de tu dwane bi ni. The Supreme Court have been listening to our advocacy over time that monetization in our politics is the bane of the corrupt behavior we've seen. And we have posited and grounded our evidence in facts, which they agree totally with. And so for me, this is a landmark judgment that this country must applaud the justices of the Supreme Court for. It gives them clarity that every card-bearing member who is in good standing has an equal right to then elect who becomes an MP or a presidential candidate. I think they couldn't have done a better job than what they did. And in the anti-corruption space, I believe it's going to be one of the very best judgments we have obtained, and we are very grateful to the court for that. And going forward, it is our opinion that we need to, as part of the advocacy, continue to engage to ensure that we are clear on implementation, because they've given a 1-year grace period and also validated whatever has happened before. So it's for all of us. And what you know say ruling eba ye no amanyoko MPP for no mo complain kakra say we aye ne bo be ye den san say no wo matrem nipa dodo no ana wo mba beka ho enti saa cost no hwan mo na eba betua hwan mo na eba befa ho ka ene wo so ade yi se Supreme Court no wo de bae no eye niema bebre no wo ka ye ya ne nyina nso de ehihye mu nti wo nko kan ni ye wo mehunu hihye ya Supreme Court no de aba nti wo bie ni ho no mo a wo betimi akwakogyina ba bia ka se ade we ya na ade we nti no enya de betimi adi san hihye no so eno so sei ene wo kire mu.
I believe the court was also very clear in that by pronouncing that the Electoral Commission should do it in such a way that it ensures that the cost is minimized. And so now if we want to, it's for us to choose, as the courts have clearly indicated the way to go. Do we want to do it in such a way that everybody has access to vote? It could be done in a way the Electoral Commission deems fit. It could even be online like it's done in other jurisdictions. So let's see how that rolls out. Cost is an end, there would always be cost, but then we believe that the issues of the universal suffrage and people who have opportunity and belong being part of the association. Mary Ada, Executive Director, Emma Transparency International. Afe yanko arabraka ko to hobiu. Se unyate se yabo edin Brightawe ene Thomas Zigape na onomo se. Ora Stephen Kenamwa migration ni no a wo moje ne kra free ni nsam ya bibia abesena kwenche bia no na onim se ne case no wo mo frɛ ampani nuane ampa sɛ de court hye se ayire so a boso me kuta wonsa ne de etoso do no nkron de choko wo bebu asɛm no ntie ne da dɔma ekoko gu ho emu nsantwerofo abusua wo ma yonkofo ene wono ma aka nyina eba behwe se yebu asɛm no na ekosen nti wo mo nyina na commentary koso na so ekowie ya wo mo se wo mo e wasɛm no ho kura wo mo di asɛm no na wo mo nso konya asa akyekede wo mo na so mpo na kampese wo mo aduru asɛm no ho afa wie wo mo twetwe ya antimi ansi gyina ye se wo mo bu asɛm no na de ntia wo mo antimi amu ya no nso nyina ye se wo mo se DNA report bi wo mo hwɛ se no no eba na emu hwehwɛ mu no wo mbehu ba bi esi ansa na wo mo de afra atemu no enti Brightawe ne Thomas Ziga eba ye no a asɛm no wo mo antimi amu ya na piempeni hwedin no wo se da bi we de jury se mayeda no wo mo se ne wo mo san so de enane bi atoso wo mo nko na otwemienu ebrem wo mo nsamra na wo mo sese firi no da nso a na kyese wo sana de atoso dadu enamienu ene bepie na enyasi wo ho a de ebesi wo mu bia no so mpaka se ya bosui ye bedi akire na ye de atoa wo ye de premto breakfast ye bono e wo SOMPA 106.5 FM akreko pie mu wo mfimfi mantam gomu ampota eho na ye ko na sesi ade abrewa ipuma kwan mu ama edwadata na wo mo abo ewo empotam ho a Apostle Kwadwosafo Kantanka wenya ne baabi kura na wo ye founder ne kofare bai Emma Christo Asafo Mission no na ye yo no na ekoso dendende a enya semketo na we no kura no na kyese enhyehye ya court no de ba enra no wo mu abu court mra no so ene wo makobɔ mpata ene ade a kyese ye yo no koso dendende enya semketo na ye maami adwo asafo Sarah eka ne din ho kane do me kwabegya mrahye bedwani wono enna ne nua berema na Kwadwosafo akofe na wodi kan ebe friends amtwofo nchi emu se menteme ho ase bi wo ayie no ho ye nyina ye nim de esiye menteme ho ase bi wo ho abusua no wo mo adwene nyanko benkro mu enti court no ma se ennafuo makomaku edu 10 days wo mo fancy ho na asam da so da court no wo mo hyenka mo asam ma somdwe nya adwuma ansa na ayie yo no beba so a ayie yo na baso ena Sarah adwo asafo se da wo mpene date na wo ma hye ne de kwan bia so ne papa ayie no wo mbeye enti ene wo ma bodwa ekoso dendende yankwa ahoma ne so na ye ni kwaku adema woto nkra ema ne yen ewo mfimfi mantam no wakopie mu wa yie yo no ase se ekwa videos ahodo bi ne nam ache se wo se bode zara man wo chen abusua panyi chen ayi de wo ba bedi Kwadwosafo Kantanka de osebo wonu ne gina mu dendendende enya semketo na manfo bi se eyi na papa yi yete ye na nka yie yo de eyesun eni agyaadwo twa na eba ne san na osebo no ne wo mo keka ho no agye agina mu ache se nya osebo keto na wo mo ebo ewa yie yo na se ehun nsem akwakoye bebre kwaku adama homa na san to mu dia yenko na yene no enkodi nkomo kwaku temenka memo ha o ya me ni aba me joso yo mpacho edina ye mpota na mpata ye mpota okay gomwa mpota yen hwese ni wiase amanse nyina bedi ho adanse se ye papa Apostle Kwadwosafo Emeritus onyankopon ato nsafre no ya de se mentimi wase kakra eba eyie ni ho a Korea se court mpo e de injunction ato eyie ni so a wa man ni bebi no
emma eyi na so no ya de se eda ene de wo mo share se wo mo de be ye no ena eda eso ampa ena na pei ena ekire se ye boy ye homoden ebe pie mu ewo eye gumwa impota na ye hwese ne eyi no ni hihye ne nyina ebe koso na sambre wudi weni coach anwesi ahwenefia esantemu ebe pie mu ewo gumwa impota ya de se canopy ya hihye ewa ha decoration nkundwa na ekese ne ya ye wa ha no enya ade se enika eyenika yi papa enye asam ketwa me nyina ne se eyi no ne ade ne eba so ade ba ko amedi meni etu fom ehu ye ne se eye papa ni ba no enya ade a owo ha na afi so no oba no so enya ade a wo mo so mo ha mo titafo no enya ade a wo nyina wo ha ne mbom no efiri anape na ekese asorifo no ba so ne ebusuafo a efiri asante memo ne ekese hu kika hu nyina no eba ye eno na so ma traffic a abo ufrika so eba ade se uye du wini ba krumu ho no na che se wonsani fa so ho ene ye from pota eye no ekoso ewo ye papa enye asam ketua uba no ba monsem a ade se police for makoma ku mienu cars patrol teams makoma ku mienu a ewa police for ho be enipa du mienu ene che se ewa ha wo mo ehwe ni ade ne bibia tini akoso na ye de yaso tutu boy bisa se ampampa se yiyo no ebeba so anase se ne etie asori for no ejire mu se wo mo de enya ade a wo mo saka eye court injunction bia se court e de injunction to ye ne se ye ne emema so nti wo mo de wo mo ye na ngasa ebusuafo ni bi mu a wo mo firi eye asante man temchere kumase ene chese jije ne benche nyina no wo mo aba na chese canopy a wo mo aboni nyina no ya de so wo mo atro region by region and the central region wo mo canopy nko Ashanti region wo mo canopy nko Greater Accra wo mo canopy nko Eastern region wo mo canopy nko na chese wo boni nyina enipa agitwe agitreda ewo ha no eye asem ketwa kansa sene de ba na eba enipa ne de ba na eba se kia ne ke wo mo be yie no ye nyina nim se enam makomako enan ena wo mu de siwa wo mu de eye na eye enne o china meme na ena avezo kwesi ada wo mu de jimedi ni nyina no ebeba na wie nti ye hwe kwapim eye enwomede no se ebusuafo ankasa ebusuafeni ene etese ebusuafo ni binu mu aka ho ebeba na kire se ye tie wo se eye na ebekọ so ne mo sezi ade eye ade se asorifo no ene ebusuafo ni bi ni adofo no ena samre wo mu nyina ewa ha wo mu toto nioma na ye nyina ye ni se asem eba ye eye osebo de zarama na ye nyina ye ni se odi eye honorable ajasafo echi no eye ade se ono nso abepie mu ha wo mu etire mu se senate bia no eye ade se yiyo no ebeba so a ete se bibia egu na akwemu wadre a ye hwe ni mu se efiri ene ya ekode wo mu de eyiye no ebe hyehyɛ so na nyame adom eche na wo mesie na fe meme na no wo mutimi aye eyiye na kyerɛ bibia no etimi aye kamanji so far de oka eye asafofo no na afi so security fo na wo mo eye gomua empota ho na wo mo wo bibia na adwuma no wo no wo mo na wo mo guso ewa ha wo mo ebo ban na police fo no so eye internal patrols ni ade kyerɛ bibia so ebe kamanji enipa agitwi abeyi trade wa ha no enye asam ketwa wo mo exhaust ye papa ba na manfo guso a eba na kwaku sede na wo kan ya abusuafo yi ya ma mesara adwo asafo hunhu no wo ho eyi kwadwa kofina yi so ma ho na mpanifo ahodo bi kura no wo mudi manso otwe nani mu no obi anya nyini ti abusua pani nim ne wo mom keka na kyese we ni de asorefo na nkasa na edi animu aye yi na nyesa eno ne de kopim se ade be sampo na ade ache so no eno na ye be hunu se sisia na ya asorefo no na ebe ye yie no ana se ebusuafo ni binum na won se eyie de eba ye wo certain kinds of people any pekuo binum a wo mu ye kiki people a wo mu edi eyie ni mu na wo mu ye yie no ebi te se ebusuapeni na wo hwe eyie no sensem na eba ye na eye akofana so no na ebe ye yie no eye adwo asafo no abon so se ono na obe ye yie no ni ade sisia me no we ka tenya ade se omu bia no ewo ahase yi na yebusuafo ni ni adofo no wo hwe me ni ensa eye ye ma me mesesi edu a otwa sene na afeso nipa bebrebe akeka ho a wo ma gigi wo ma ga ne mu ase nyina no ewo ahase ase na mekae no o se bode zarama mu nyina wo mu die ye ni mu ntintima nyina no eye ade se wo mo ewo ha bia ye ehwe se efiri enwumre yi anase anadwi kopim wo kyena mpo no emu no wo mo de beba anase wo mo emfa ba na mpo se ye wo mo ye no kenken kwa adwuma bi na kyese wo mo edi ncheguso wa ha ewo atwen mo ye hwe se ne ebe ya adwuma di ni nyoma nyina ebesi ebe koso ewa
kwaku mie na wasesan senke na mbebisa se na efun no wo mo adeda na se bibisa se bia ye de body na ba ana bibisa ba se de wo kan de wo mo nyamfa body bia ma ho enti wo mo a wo mo atena se yi ni ade yi eno no nso wa body na ekoso ana se eda ade ene de yes abode ase wo mu guso HCC ha aha se de wo mu guso HCC ankanka kan opinim kunwa ene tese ehunu amanoma de wo mu guso HCC ha enye asem anche no wo mu mfiri ase kra ko be se wo mu ba be ase agiza abode okay all right yo maye na wase na yemfa unsi enwumre hot bite kase ebo no ye besa ba ne abeje update no yo me da ase okay ebusua wei yamani boni kwaku ademan wode nkrai efri gomu ampota eba ye nti mu amo join ye e wo Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra no ubehunu se canopies ni yesisi tuntum ni kokko ene ye de regions na bobo ho de bia manim he ye Greater Accra Western so ena ebo ha yi ena de toatoa so no so Central ni Eastern ni de keka ho obia canopies ni atrocho egu ho utimu sensiesie no so da so ekoso nso nipa mpem dodo no ana afra yintuma emu kokko ni tuntumu a wo mo etete ho enti na chesa ahoboa no a eno no so wo se free ene ekosi kwasiada en wo mo eye yi no nyame yadom a wo chena ne ye de ne beto mpam na yakokata na chi na afi Sunday no wo mo de ne na ase esom no so akwa hyehye so nti se de kwaku kan ye no ye mfie ni eni akire no num mpamu hot bite kase ye bone ye tena se na se update bia eba ye de ho nsem so ebesomatifo ene ye nya free mpota ya nsan ye chi mefa ha ye mmane mfa no ho anso na no na ye nko mpo ho fiase na eho na ade hye wo ho nso se no kwasem ni wo mo bre papa galansefo nsa no ese wo mo tuatua kwa tu police station kura nchen ho nyina wo mo tutu na nso police nche won na no na wo mo bo ho sujetire no na mosefo National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat wo mo fa wo mo nema se dabi ya to se mpo ho kasa se police fo ho nso wo mo ntimi nka hwenti yanko wo mo kwa na mpanimpa ni nuane ampa se ye nokre enti chanfan de be se dunsia abufo nti wo mo ye ya no wo mo atwitwa gya to ma hyehye no saa na water pump nso mako be se nkono wo mo nyai anso ho afe adan ne mpata wo mo abobobo a eho na wo mo tre adi wo mo djuma pompashin tudangu ya eno eto gagagaga eno so wo mo nya bi tutia wo mo sese bi kan ho esanfa 120,000 Ghana cedis cash enye sika kuma ya etime sesan biribi ewo ho nso ede kan ho ena fe nipa mako dunku na bosusu se wo mo ena sa adwumadi e ekoso wo mpo ho fiase ne na afa no wo mo ho bom mu pa nso no wo ma sosafo ipanchi na ma osofo se yenkoso ana yense Ghana fo chichiru ene won me wo me ebinum aboba ho na nyamra na ama wo mo ho kwan na nso wo ma sada afa e4 sheet apprentice wo mo free responsible cooperative hwan na eba no entamwa munya hwehwemu hunu ansa entesa muntia na amosofo na so na wo mo meho na wo mo de asan wo hwene so se bonefo kwan a ebinum fa so atu fam agudie ya emfa mra kwan so no wo mbetwa ba e de ahwe ano se de beye ne yatena ye eho ebedwu no na temamufo nso ho bedwu wo mbie ye toa promto breakfast ye bono so wo humasua ensemu West African Examination Council eye wayekefo wo mo ne hye na wo mo etoto wasi NBC enso hye no na wo mo de abeto dwa se afimpinu ne aduonu nsia 2026 BEC results no provisional results na ba enti omanfo nyina enhye ne nso betimi akọ na wakakọ cheke oba no de enti results no mensi assemblies ahodo na kwankyerefo a wo mo da homasua ne nyina no wo mo ebetimi aso wo mumu na wo a wo pese ye hye banner results no ko official council no wo mo website a ubetimi akọ no wakọ cheke na afi no adesuafo empema hensia ene aduonu ahanu aduanan miensa 620,243 ena wo mo etenase emu ma na eye empema hasa ene edunum ahenwotwe aduonu nwotwe 315,828
ena emu mema nso eye empema hasa ene 9 ahenan ene edunum 304,415 womo ne kwotena ase etro ensohwe no enko wiase schools ahodo be ye mpema duo no 20,000 ne akire ena womo kwotena ye sebe womo ana womani eye womo ya womo problem kakra womani ho ne womo amonte asem nyina no ye ma womo akwanya ema womo chiro bi si nsohwe no ebi na womo chiro se results ne ba ye no adesuafo no bi wo hono ma yetwa wo mo papers mu emu 496 de yetwa wo mo de mu ena emu 115 so akire wo mo entire results no na te se 496 no eye subject ni bi na yetwa mu ena 119 candidate de wo mo papers ni nyina yetwa mu enti eno no ntimi hu se papers ni nyina wo mu twi yapo se ye de ade o se over 9 papers o sa hena wo mo kiro ye no ebi de ba kokura ni hono mu a wo mu enyaye eno ne wayekefo de ababeto abonten ena sa numbers ya ye bubobobo nso wo mu kire mu ese emu 167 de ya twentwen wo mo results ne so kakra kopem se nhwehwemu a wo mo ye no ebetimi awie mu die enti wo mo de ne beka se ya we hold results no ye no so ho asem ewa ha ena emu mpem mienu ahanso aduonu mienu 2722 nso won so wo mu face scrutiny ya enya asem keto abusua no odin enti se wo ye owofo na uti ye yie na oba ne timi famu free dia na chese ne ho so nsa abrobe enti obetimi akọ wayekefo wo mu website no so na wa ma oba no akọ check se ne results no aba anase emaye wo mo kan si so say empepi ya na ye tron social ne de sa na eme be ombeka so wo na e obetimi afa akire ne hian se owo sika sese no GSFo na wayekefo wo magai sa na ema no wo mo nso so sa na ema ne so oba no feli a wo feli ye twa ne pepa mu a ye twam bibie ne ho abetimi ya gisa wo san register no wo tro ne foforo anase so wo tro no of deck ni bi ansa na wo mbe tro final exams ne de obetimi de sa results no apply e wo secondary school bi mu na wakwakotoa na disua no so na emom senya sa na the results ni ye twam ana ya we hold dia na esesa wo san ekọ ida se junior high school 2 ana se wokọ na wokọpẹ bibi no ye se de be ye betimi abo ntia wofo no wo monto wo manefo na wo ye school ni so na wo school edu social make sure so besua wade na edu horo mo akọkọtena se de wo otirimu no kakra usua ye no kọchoro erade beboa wo na emo so de apo na be se otirimu di a ye twa pepa ni mu eno ano no na je se wo da achia na ese nkrete ya wo de ba ye ora John Kapi ya wo da mansan kitamudi ano ema wa yek no ne nsa na hyase ene na se oba wo mu a entama ma onko no onko gentete na ka janza onyere ne ho nsua kire ne kire no a wo nsua ne ye no onya apo we o mo keka AI apo pa o mo ye ya atwere AI example nyina kan ho na be de ne ye ntwam na abusua ene ye wuram ewo afano southwest ho ba bia onabo Abubakar Sadiq wo ya aban krachi pani no wo se bra na wo mo bonto ansa na mpo chine ye ba be ya aban no ensem bebre no wo de shirt mamufo e wo ho no bo na eno nso no wa ekra do se sa boshe bia no wo be ye na abam esan se boshe ya akadan wo kan we nyina no ene wo cheche se ebi ti se chip compound yi wo mo ye na ebi no mu bisabusa agyanan no ne ade agyanan bia no wo cheche se common fund pa sa se mu kan kese na mampani ti a wa hwe na ni bebre won pa sa common fund na mu di koziti afi na na kwasafo djuma mu ntime mmobi enwe ma ya mpenu ya nkenkan so kra na munyusu no for the time being na no na ono abo Sadiq kasa no wo be chese e ba ne sa no wo boba obo no ho na afi oni community no edi kasasi a wo mo ade wo ma ho ode ba beyo ene de enye common fund ya na de ne nsem nie 2024 na yekro ni how kese pa sabe bebi a yebeja nai aban sika beba aban be chere ni ye mfanye but yankasa so sene na ye no opposition no sabe yebetu susu kakra na ni ye manfo so no yatimi aye e de aboa ye manfo no tu be hwa afi etwa mu no yatimi ye ene makomako enan e de chairman sini free enye aban sika afu ya minimu ja ha ye kasa nso no ya start ye sabe ene makomako miensa aboa tikum toilet ye den e ka ho samre ye kasa machine wo ya nkra ne bone so enye aban sika me chairman na eboa ISR project na ide e de amomo next week da so wakobo form e wo consider team ISR kosi eye Oyin center e de amomo ye pese within 4 years no na ya akasa team de butom sika aye nema mako 12 e de amama si no ansana aban e de enso aye de aba enne ire asorebo form asi toilet no e de amama no mesa e ka cha mu se endu busum mienu ye sa aba ha e de aso abebo form asi chip
enti we chip compound no wo mo baba bebo for men chekura ne mo ntie fini de wo mo ne community na hyase ewie no NDC consensus chairman edema hafano southwest kobroni na wono nso na wo baba gina yewura Eric Dapa anemu na ne nsemni ba mu a yɛbɛhwɛ yɛ mo mfa common fund sika ɛmɛyɛ toilet maboati o hear the whole constituency na o pɛ ba bia sɛbi NDC funu pa sa ɛyɛ kura frɛ no boati nkro ɛnti de bia na problem kɛse o mo wa yɛ jana bia na nya no nko a na we de yɛ mfa bibia na yɛ aban ɛne ewura DC yenim sɛ ba bɛyɛ jana bia na de botom sika ba bɛyɛ abɔ ewura kunso hina amane o se de hia bia na ba bia ho de bɛpem no yɛ mmɔ na amane ɔno nso ba bɛ support a eguso a ɛne no etu anamon yɛ bɛsere ewura DC ɛne ewura John Dramani Mahama ɛne road minister upon toilet na party mano yakeke nsase e die sika eye no ya kwan efri kunsu ebesi kopem abasua ya kwan no enyenyenyen enti se toilet wo man fa nan aban no wo mo eyode a ene kwan de wo mo da aban meboa won Eric Dapa kobroni ene kasa yi ewi ade hia wo mo wo atenkrum wono mo nso de bi so Chama Kobuni, Medama Sene, Yesufra, Yekosu Chile, Omotie, na Ampaso, Omode Boshe, or say Ayo, no Mabe, Edme, Abesha, CSA, Minim said your Mabe, Chama, Kobuni, Papa Muamai, Intimeda or Massipibri, Namada party for 1 penny for you, said Baby Omukutesa, Yadia, near Manibibri, Hanibibri, Pa, Intimada, na Tama Casano, no man was see, Yapai. We ya boatin kroma de hye no na wo mo ne Ebenezer Wusu ansa edi nkomo se one honorable Sadiq ne ko bru ne mu akasa wo mo aye ya ma wo mo no de mo no se no se wo mo de ma no na wo mo nso de wo mo de ese etroso Ghana Railway Development Authority for ene de kokobo ekwa ma obi biara ne wo mo a wo mu chance ase Elizi Railway nsase ema ankrankra huduo bi mu a womo NG approval free atena ye honom se womo nyai na wone no womo se womo atese nkrofo bi ahyase etonton railway nsase no ena womo twabin su maliz eye keteke akwan no nsase ena ye de man nkrofo bi aye project na saa ade tonton ye bi koso wato e mantem atoye tifin ena fe asante mantem a eho asem abedan Ghana Railway Company Limited womo akache na womo chirem se executive director na sa officer wodano Dr. Frederick Apo ena ne nsa hye nkrata ya se a wo ka kire sa nkrofo nyina se keteke akwan no ene ye ho nsase no enyi obi ade a ya ban de enti wutimi mfa yourself obi bese wutimi mfa yourself enkotwa sa nsase ne bi nkoton mu obi ana won kolizi mu obi se won fa nye mpuntunyuma na won fa nye developmental project bi won se sa nkrofo nyina na won mo bom kokko se monyai na authority ne sha ase se won mo ye won hwehwe mu no won be so opa achi a ye do kokko to straight na wakwakoyi nsema no wo hosan se sa niema we na ekoso a na ye yi ni na nkrofo bi afamra hye won nsem na won mo ye de won panya de nso won betena se aye nhyehan ama sa niema no akoso enti we eye kokobọ tiawa se wo be biara a won be je permit ana won be je to me kratan free authority ne ho no woni ho kwan se obekwa akoton railway asase ama obi anampo se obelizi se nipa kro no wonye so adwuma se bia mfie 9 mfie miensa na mfie num asem da bi womo nso sa na no so womanfo nyina entie sa afutuo yi na womo ho kokko enye sa de ampenifo nsa so mu a emra no ene obedi pa Sompa du mienu kase ebo no ewia de no a Haja Special Local Foods Perfect Baby Diapers Kasa Natural Mineral Water wone Endpoint Homeopathic Clinic waso ye mu a ye de somo no eno ne yegusu a ye de etwa wa fie wadwumam ene baabi a wa wotie ye ndifiri na ano ansu yiri ne bai oman yi mu bosomi nsia ne da na etoso ado no nkono no a mampani mfura lupri magana fo bi kasa ya na owie ya obeti committee won mo ebehwe ho ade no enkomo na akoso ne bi eyese se wo hwensu na eyiri ne doma efa wo mo no fa kese na hu se na nchanse ne nam nsuo na ni no na ebi ya dan patampata ne bio enti ende wo ne wo makura adwane kohye mu a efa te se de nsuo de kodo ekọ na afa mu nyina edekọ eno na aba na tena se ye hwemu hu ne se ebredu se obedum abo na efe saa adan na ye mpatampata no ebetimi abeda na dampa na se nsuo mpo atwa ahora fa akire na nkwa nkofa na nkọ we nyina wo mo ka no nso ye se wo firi ni kurom na wabakuru kese nso wobepa adwuma ye enne di ni nyina aba enti wo makwa akopa ho ntema aba no na
so afọ wọ no hwe na nanmo hemfo apapa mamu ni nkronkoma mpuntuo ya gidie ni wosom ho nsam ka ho Honorable Ahmed Ibrahim wono na ejina mu a wopa ne nyina ho ntema na sabre no na oponcheche ku gina ho nti wa amana ntofo mpo ene wo fa som yen. Should we defend this? Let's go ahead and launch it. And thankfully, everything. I was listening to the chief examiner. When it comes to local governance, we have 2 chief examiners in this country, Professor Kwamina and she told me that, Minister, it has been excellent. That enough was on behalf of my good self and the president. The president, even if not this, he would have taken me to Gabon for a bilateral discussion. So you can imagine what we go through. We are all multitasking. Even as I'm standing here, there's a 3-line whip in Parliament on major policies for me and my deputy. So it's like leaders of the country, we don't sleep. We are multitasking every day, everywhere. So thank you for joining us to launch the National Urban Policy and the National Slum Upgrading Policies. And these 2 things will bring a major shift in our development landscape. By this, I had a promise from the Minister for Finance already that come this 3rd quarter or 4th quarter, is going to give us some financial clearance to do some recruitment of expertise. And Mo, Ahmed Ibrahim no. Apa mo nkronkoma mpuntu na nama hemfo ene gidie ni woso mu nsem won na hweso na wote se okasa wo lunch na se na wie na anso ho se uwram ewo National Development Planning Commissioner pania woda board na no se chairman Dr. Ni Moy Thompson wono nso gina mampania na mu na enhyehye ya wono maye mfinhie du 2026 to 2035 eno nso wo boss sei. Ghana's urbanization has generated significant opportunities for economic growth, innovation, trade, and job creation. However, it has also brought a lot of challenges, including housing deficits, infrastructural gaps, congestion, flooding, environmental degradation, and a group of informal settlements. These challenges require urgent and sustained action. The maiden national urban policy introduced in 2012 provided an important framework for addressing these challenges and guided several interventions that strengthened urban governance, infrastructure development, mobility, resilience, and service delivery across the country. The lessons from these experiences have informed the development of the National Urban Policy and the National Slum Upgrading and Prevention Strategy 2026-2035. Following more than a decade of implementation, the ministry undertook a comprehensive review involving key stakeholders across governments, local authorities, academia, professional. National Planning Development Commission no board chairman Dr. Ni Moy Thompson ena wakasa yi abusua endpoint homeopathy clinic say yankoso ani yanka say homeopathy ayaresa ne de wodi free UK brochima mu ba ya anche na brochire hima akura ada ne toy enti wodi ayaresa ne nyina ne nkwatente no wodi abagana o nkrande a share signboard na akoho na ententem wakwa akwaje ayaresa enti sanso na o asantemamu a krono ma bohia na akọ say physiotherapy massaging bibia won mu ye ho adwuma ehon se na wo lab technologist ehon na lab technician for no gentiti efiri enti wo mo etwa 4D scan eno de firi utiri nwi beso wo wera no ehunu bibia ho yam nyina yade ehun nta eka ede kire enti ka ho na Dr. Dubuaten won Dr. Kwaten wo mo no momwa eno ane so obepuso wo homa 0244 867068 na wadoma joso enuro no se wo de be ma na eyetopa ye eya awe se tie bia obeka kire se didio na wanom esan se enuro no bi wo ho no mo a highly efficacious enti se aduane nka ho eberewo eno sa no ya na wadi aduane eye papa Haja special local foods wo se di aduane papa na wadi wo nkwa na de obo ade de ma wo no amen eno sa na ye hacho atomic wa transition nchen ho eno achi no wo ba bia se Instagram, Facebook, YouTube ni ba bia enti wo frɛ no a delivery for no nso enya wo mo e baba beduru na nam afira to ana nkwan na abo afra ana aduane na ye mo ne abomu ana ne nyina aka afra no bia se na kwan ne nya anu bia wo ma package ni bibia kama wa na abete wa de ano na wa sefo ho enti fa menu aduane ben na na boche asekura wudi bia che Haji abe ya ma 0246 359921 na homa no udidi aya no monso kasa natural mineral water yensupa back hospital wo ma chipe e wo taifa na wo mo wo nkran na wo so ma de hye no uhia sache mu de wo entranketom
ntwa da ntemu ne ntwa kese a wo mo wo na afi wo sa wo dispenser na sade standard authority di wo stamp kutu na tim wo mo so say bam no wo say Ghana ha de eni ba bia to yenka bia kasa no na yese ononom Kasaloma Ventures wo mo na yoyi 0206 469 430 diapers papa e wodwa so asese ye kan fo ma wofo se wo mo mfa mo wo mo ma no perfect baby diapers nappy rashes e be free ho gentle care pan de be ma oba no na sama ne comfort enti wo beda na ho wonom no fo kura wo mfa ho isan se wajeje ne to no so yi eno nso na be ma daache bia no ye be hwe so na ye tue sika to akese 0531 099889 wo madam enti ye na ye hutia wa ye ba ye be wi nsem no e wa ama no ne kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kodani susa yam se kom na di no eni se wesu Mr. Mfa na mame akwada na dadwo nso mu saa no hwe ne court ne mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masisa me hu ne amenyempo aya diaper na hwe diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi e chinsu ankasa emu ya moton na ade bo akwada na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wo kwa me ko perfect baby diaper si bia to sisi na akwada na Fred 0531 099889 and 0303 957 965 FDA aji edwade nkratoi atum. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Kwambo. Onyankopon di fa wastrano ewiye brim and am nensaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ni asasi hia. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawo Home Hoda, a Yadrada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawodanina share radins, na erade beye. Emma Ketuapa Mpebusia da mwasi kwa kuwie kase no ewo amanone na Uganda mind mu ene yede ko opposition leader Kiza Besigye ye kase yede no ato ahyen mu a yede na akotum ewo intensive care unit ewo kuro no wo mo ahenkuro Kampala na ye kire mu se papa yi wo collapse wa bra na yedi na asem wo court wedding fishia no edioson 70 years wuti busa ni fi na kwani mu kakra na afim pinuni aduro nan 2024 November ni mu ena yedi teni no se waboppo atretin se saa bre no mampani Museveni na ban no wobetuo magu enti abantuguo ho ntansa ene yede abo no treason enti ho asam na da court a na womu edi ene se yede ne kopie mu ho no papa 70 years yi womu di asam no akeka gina daka mu a no was stop munya no ase no omni misa agro bi na papa yi edie ehwa na chese womuni kum ya woda fom na womo ka se ene entententen womo mpe ambulance bi na yemfa no ntum nkopie mu ewo ayaresabia na ne ho kani dia atodwa ya wo kire wuse mranim ni ya no wo twitwaje papa yi kura no to da nsem ni bo ha otia ne akwakoye nsepi lawyer ni na wono twitwaje papa no lawyer ne kura wono kura yede na ayebo ne sobo wo court hobi mranim ni na wo twitwaje opposition leader yi
wono so court na convict ni bi se wode asem ne bae na wo defend ne client no enkomo bi wo ho a lawyer ni di sie court no ya wo hwehwe mu achi no ko hu se asem ne kura no kura wo mu no lawyer ni na meka wo court ho no mu enti na chesa wo so wo fu abone so wo katakata bone so ena bantugu asem so de enya de se wo mo so kura enti lawyer ni no so wono so ya kana wono so na asem no yedi wo yedi wo court hobi enti papa yi ejira mranim na chese stop munyai ena wo twahwe ye enti yede na kopiem wa yaresabia na ne ho kani ne sre se papa ne se de ne fie na ko anim ne se de na pomde ho semte nko mo ma ne mre kakra na wontimi recover ansan wo mbeto asem nie ni so a wo mo atoa so enti ho nsem ena yesi ya assign personal doctor bi di amano ya bodyguards ne ade bambofo nso gu ne ho wa yaresabia ho se de be ya wo mbetimi ama na yahwe papa na ne ho to no a ne ho no timi dudu ne kakra na woba na wobegina mu bi mu a wo mato asendie no so de afri ho nti de afri Uganda eba ena yadane akire de amamu yi na adwoasa de unya boss ne kwakwa de ma edi nkomo efri gomu ampota na wo mo kire mu se maame adwoasafo esquire amranim ni no wo mo hwehwe no ho sesi a wo mo hu no asafo mma ne wo ho ena asafo akofina so wo mo hu no wo ho no se mu na wo transition anko wo kwa akofa aba no a wo mo che se da chena no wo da mpem no amu no positive age se injunction da so ntinya de a wo mbe jaama wo makontem eja court no nyesa content be che won enti positive nso gina mu no ho a kai na kosi wo firi anopa na wo de ba yese nko wo mo ba be fa no wo mo da so gina ho ejesi so positive nyama ho kwan eno ntina maame adwasafo ebia wo munya hu no wo ho no okofafunu no wo munya mfa mma no na so de ebesi wo akire bia so mpaka se na aboso yede mu nsem nyina baba no so ne yegina na enawiei ensem a yede bae no yede esie efa yenkura bata ne nyina da ema online ho www.sompaonline.com yoro ataboatinya adaje bo no bo akoto ho akwa wo hwe bi no na wo kan wo wani so na wo santie wo wasom sompa online na chi no sompa FM live YouTube a na sompa akra 106.5 eno nso ensem ni nyina di atwaguo ewo ho awie